munyina akwa badum NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO na waje so say sane ne badwem bommodin na subscribe na share na like na eja wadwen kire efa to ma se de da bia wo ye no e ma remfi se ene eyo forisi obosome ne enuamu e na yeda so obosome nan o fi champion bienu ne aduonu mienu no sa me so ba bia wo de ana ye wo Asante man ahemfie me che mensia ahemboboa no eho ene NYANSAPO yano ye de ani aba be chem na yedi ntra ene eye eda eye Akwasidae kasia ewo Asante mantemanoma Akwasidae afimu de toso miensa no eno na ye hye ho fen na ne sa wode wani ekiremu anoma enya asem keto akra empanyimfo ani ntini atwotworo ebinum ya amanyoisfo ebinum aya ahemfo ebinum afiri nkrofo man so abrofo eno omababa beduru hanom na ne ma remfi se oluginuwa a ono no eye ohene eba afi apem ahanan ene aduowotwe mu mekira 1480 ote eye kingdom anase ahinkro a ye friend se Warri no sa Warri kingdom no emuhene aba bepie mu hanoma enye asem ketwa meka emuhene ono obe yede ni edi ade no anya mfinsia aduasa enson ana yede ni si ade so se Warri kingdom wonmo ehene a ye friend no se OGIAME achi a wotoso miensa enne ofri Nigeria atietie mu aba bedrum hanoma na se enne Akwasidae toso miensa o fi champion bienu ene ye aduonu mienu no enya de be ade ketwa akra dimechi na yenwuram na enne de ekoso obi ayenko na yenko sane no na yemo epo no emfa emamo Abusianfo NYANSAPO TV ena moni guso no maso guso amuti na mo hweye ewei eye Akwasidae toso miensa ewo Asante mantemanoma enne enya asem keto akra na hwa na nanom ahemfo ede wo munyam ede ababa betechi asafo boache asafo hene ena won se wono so ababia enya asem keto we nso eye kwa ngoma ehene no ena ono so abantema ohene ena ono nso etunse maremfi se oye sahene ewo Asante mantemanoma nananum bebre ena wono ede wo munyam enne Asante kentenu edi ashifia edi ehim ewo menhia na enya asem keto a wo munyam ebeta yire chi se ne beya Akwasidae etoso miensa na enne nyame adaroma ohim popro bi enso efi Nigeria oru of Warri wono so aba na wode ne munyam beta echi no ebefe na aye kama enunti ene NYANSAPO yenso yaba ababe pi hanuma enya asem keto akra yi sese so hwa na kredu agema Rollins Asante mantem so afo Simon Femensa ene Kumasi Kupom mayor Sampan wono nyina ewasa enso na enkane kwadwobu Asante mantem Kumasi Kupom be de kro panyina no da no NDC penso wono so ene NDC Asante mantem Junteni Augustine wono nyina amanyofo a wono so de wono nyam eba ye ebeta ekiri ewa ha enye asem keto akra se uhu ese ade bi a egu ya wom sei na eso opanyini bi a da bia no aya na fufuo no aya na odikan ayi se enye obia se Asante hene Otumfuo Osei Tutu ankasa ena OP inti be bi ujina bia no na ewo se wohwe na odi emidi mu bu a se efata ede emma Asante hene eno so eye Asante amamre ene abakwase media enye asem keto akra na yenko se wohwe Otumfuo Osei Tutu a afi apema ankono eduokono enkono 1999 na ye oforisi obosome no tsabosome yewo me ya ne da na toso aduonu ensia ena yedino edi ade ewo Asante mantem hanoma na enya asem keto na pani bra na behwe mo amunya bi ntwe mo nko na mo NYANSAPO a mo nsabeka bi ama mo nso nya bi ahwa na enya asem keto akra yenko na ententem na bia na afei ena obi ehwa won sheda eni emunim dia yemfa mo enfem na yenhwe won ma won mababa bedi Asante hene akowe bi no edi besi ene Otumfuo Osei Tutu so yembo bodi ni ntentema na yenko yenim Otumfuo Nana Osei Tutu audi kan wo hyase afe apem ahanso ene ba kunumu ena wodi ebedi afe apem ahanso ene dunsu numu sa enso ena yeko yenima Otumfuo Nana opoku warekatachi afe apem ahanso aduonu bisi afe apem ahanso aduonum Otumfuo Nana kusi obuodum afe apem ahanso aduonum bisi afe apem ahanso adusia ennan afe yeba Otumfuo Nana Osei Koju okowia afe apem ahanso adusia ennan edibisi afe apem ahanso eni edunso Osei kwa mepanyini afe apem ahanso
ene dunsun de besi afi apem anwotwe ene emiensanemu saa enso ena Otumfuo Nana Opoku Fofi afi apem ahanwotwe ene miensa de besi afi apem anwotwe ene enanemu Osei Tutu Kwame Esibi afi apem ahanwotwe ene nane besi afi apem anwotwe ene aduonu enanemu Otumfuo Nana Kwakubia afi apem anwotwe aduasa nan besi afi apem anwotwe adusia ensonu Otumfuo Nana Kufika Kari afi apem ahanwotwe ene adusia ensonu besi afi apem anwotwe aduson enanemu sanso na Otumfuo Nana mensa bunsu afi apem anwotwe aduson nan besi afi apem anwotwe aduwotwe emiensanemu Otumfuo Nana Kwakubia otosubinu ese afi apem anwotwe aduwotwe enan besi afi apem anwotwe aduwotwe enanemu mari mfise onu bibinti no wanche ewo akonya no sokra afi yeba na Otumfuo Nana Prempe a wono udika ya afi apem anwotwe ni dunwotwe besi afi apem ahankono aduasa eba kunu ena afi Otumfuo Nana Osei Tutu Adjuma Prempe the second afi apem ahankono aduasa ba besi afi apem ahankono aduoson no emu afi emu ho na yekoye nimu a na se Otumfuo Nana Opoku Warri wono ena mare mfise ofiri hono ma Nana Otumfuo Osei Tutu ebaye wono no ehya afi apem ahankono aduoson no mu ede besi afi apem ahankono aduokono enkono no emu ena afi ofira ne ntima wotintim ansana Otumfuo Nana Osei Tutu the second wono so eba bebi ade wo afi apem ahankono aduokono enkono no mu ede besi same ya ogusu a wo kwa n'anim a gidi yi se otwedi ampandaroma ene nananoma daroma nti obekọ na wako akọ n'anim a edi enfia ono a obeka se afi de wamen ansa no Tutu bunsu atonza ede afre no Otumfuo Osei Tutu ena odi nani echiremu a enye asempetwa kran sa me se wo hwa osane a wode nani echiremu na brewa ono a ne mame nana kunadu ya de motoso miensa na hemfie na abrewa wakwa tia no na afi obisan se de na pomsiti ma refi se eye Asante amamre ene amane ansa na Otumfuo ebetena ase ewudwabo bia ase no no ewo se okọ na brewa nchenye na okobisano na oje efutu edifin ho sempo enye dwabo ase a mpemfo amiate ase se anope biara osori a ehna sede se okọ na brewa ho a eye ne maame se ho na okochia na brewa na afi obisan na pomu wonu di nkomo na afi dwumadi a obedi ewo edane mu no wode tu nanim na abrewa emma no adwene enu nti ena aba Asante mantamanma Asante kotokose yenko na yenko bisa abrewa ni nyina ne se emema kentra wam ahemfo enu nti ne edwetwuru etena se na wono mo kan asem se de tie kra no a eduru baabi a abrewa ena ekọ na afi wonum tu apo na wonum kokobisa sanse wonum se abrewa enimde a abrewa ache ofia onum efie nsem yi ba enu nti Asante anom yentoto emase ena yemfa emani agoni titru Otumfuo Osei Tutu the second yidi amaya te ase se emma ehuhia ewo Asante aheni mu a na anudwabo asempo di tudwa se ohini bia wanhwi na wone ohima ebenya asem no ansa na asem bedu nanim kra no na odi fodada ansa na asem na ba ama watenase na wahwema ogina so kra mpa odi ato se odifo boso biara no no odi ama na nanom ahema ewo Asante mantaman mo se wormo emfa enni ense wormo fa na wormo fa nyi wo mani sene afi wonu esiye ya eye na kukuku na obo wormo abaso se emema no mpo eye mpa aya na sede obetena edwamu hu se edwam da ho na nhyehyɛ esi akono no aya na ntesa nanso na nanom ba hema ewo Asante mantamo eye yiyi no kwasem ni ohu nanim na edwabo no nso eda ho no ma bibia eda tote ewo eho no afei ena wodru ehon ma enye asempeto akra sabi de wakochia na bere wawi wonne di nkita ho se de amamre ne ehu amane tie ne nsentwefo ye kamera ne ya na elu ho no ye de no sabi panyin se aboa no na no wa odididi ewo esua no na mu mfanidi emfa entwa esua no nananom akofo warrior
abrafo wonom ena wonom edi enimu a wonom krotu no no yedi ka kire mu akire mu dada yikura berme te se pampenti no ye fe ne se echem kane no na Asante ekoko a eno edi wonom animu a abakwasam ne amamre ekire mu a ututuompo ede efemu a enya ade a eka wo mu a inyesi boni beka se eye shield a na ebo wonom ban he Otumfuo Osei Tutu ena opia wo bana obedi asakakra tumi nhwe Otumfuo Osei Tutu Asante and Sami for Apakanya or the name H na ikudwa bonase a no a enye Asante to ene ade baako edanso ewo wonma eso a opunso no empempi e ana ehuse e ana so wo mapampem nenso ene yie no no ba yie ehuse eda wonum metira wonum nseda empagye mu emfa enko eso disa eno de debi nyansapo betwe pimpanyimfo na yamdom sukoni ahwese ewo abakwasem bia anase bia enhyeda eni abakwasem bia dachi bia no yenimu ebedi eho enkomo afi ena sede ye kanu odinani echima enya Asante sede Asante amamre eni abakwasem na opem so pise ya bia wo bia no ewo se wo sorry na ogia wanam so edi enidie eni ebuo ena ede emaye hene opem se obekọ na ono akwa akọji na kuma ansana obi a wo dwa bonase bia no nso wafa kuna emfa ho ene won kra enidia eni na de ma Asante
afi Otumfuo Atenase wedi aduru no eye eninti ne retwe wo abrempon won beba na afi won mo abema na ade toche maremfi se Akwasidae nti ano no ade toche na waje so se ade ntoyi ti se wuni ma machero na me adom na akopiem ba bia na se bi kirawa ade toche na waje se ade ntoyi sami said ye kanon asafo boache asafo hene no ono ena won se wakwa ne ntoma e de ni die ebuo e de mane hene okọ na wakwa akochia Otumfuo Otumfuo Osei Tutu ena wo chia na enya asɛmketo e de ni di ade enche abrebia Otumfuo be frɛ ni bia no ode osei oyo eba kosi de bia no fi se obedi ade de nyansapo yenso eba e de ni kitwa wi se hene mi no santemo e di ehu no asafo boache eno no Otumfuo eti edwam mpanyifo no guso awon mo eba na awon no abema no ade tochi enye asɛmketa ewo menhia ene dwabo no asa ayeso kokra ewo hanuma enye asɛmketa nananom guso a adehye abrempon ene ekuni eguso a wonu emayera ade tochi sedi munim no se wo se oduru na wakwa ne ntoma na sa pepepe na tie enye obia sedi ekusabi konto ina itiminya akonya edru opimso enim ye wo ba bia yede edru a Otumfuo achiame hene ena chese ugina ehono ba fo kentinche wono ena ugina hono no enti e wo ba bia obedru bomu ase ene die mu ne awobrase mu na opimso obusinti kakra enya asɛmketo bantema hene ena wayinitin e maremfi se Asante mantema oye okofo a enya asɛmketo akra na ode ani tin ni bu se fata ebe mo opimso wonde o akwanya obetimi de nsa akoto nsem nemmum dese ni tuo na kode na pretwe esen ne ho afei ne che ene ni komu ade no oyini nyina na afei akwa ne ntoma no na ode ani die ene bu se fata ede ama na hina enye asɛmketo akra e maremfi se bantema ewo abakwasem pa ti ana asantefo ta aka bibise kumasi enwa ene bantema sanse tete abakwasem kiremu na bantema ena na ye kontrodo a obetumi afemu na wowuram ewu kumasi ano enu nti yeto nwum bi a kyese enwum no ede yi pa a ekire sentia na asante ekokon ne kwan a na omode faso ema bantema ebem honmo no ansa na abeduru ho na abetumi abeka asmasem no o ma yehu na broni beka sa ayese password a ikura wo mo je se utimi to saa nim no saa na ehu se ampa we oyo de hye we oyo okofo ansa na ebiem ama waba nti bantema de kumasa na se kumase de enwa ene bantema ono ena afei wodru opumso enima woko na woko akochia no si hinimio opu inime si brekete osi bantema kotie hinime se tutu hinime nti na mi bo eno ne nwumwa na wono moto nti wosto saa nywe na ekokosidia na yehu se ampa ukura safoa no afei de wache awie na se akwanya wo ho se obetumi asa afa no ho na wahyehye no ho okura ne tuo ede ne komu ade ene na pretwia ede asai ne kon apretwia no eye ade a sebie kroto abommofo ayese boto a wonu kwa hadwa eno ena wonu mo de wonu mo ne eme bi ebehia wo mo atuduro no ne ade edi egum to dan so etimi bi yi niane eni nsuo enti se hu se bantema hene wafa no sei na bibisen ne kon ho te se boto a ye fa na apretwia kane na wo ko se yi no atuduro egum a na mse oye sahene ni ntie ne ba bi beduru bia no ne tuduro sa no anso de nsa atum na wayi bi na afi ode agutuo no na otimi ato ono wo base ya na etutuo na edidi nanim ede kire se osahene sadom no ankasa ena ebeyi wache awie enti omo maka no buso omuguso eba ohwe oba panyin a wayi ne ti ya dache se eye Otumfuo ono ankasa ntwetwe mucho first lady Julia ono ena wayi ne ti ya oba ababachia na hene ene nira frekope ene die ene ya obrasi modensa ede ato ensem a wachia ede ene die abonmu ase ede ama ohene frekope a wo sani ti a wo kwa enya asekoto adoma wono mu ba yi bi
ena wono so eka ho a wono eba abema yura ade toche migidi se obeje se ade ento yi ema remfi se Akwasidae enchiano no ade toche na waje so se ade ento yi ntimu mi nsia se ne be ya yenye yiraba ekupiem ewo menhia na bebi ebenam bia no ekubisa ya ebitimi aka eni ntini edwetwe wi a won ba na won bu so a won mo echia ema yura ade tochi ema remfi se wei eya Akwasidae etoso miensa ewo mfinhia mpemienu ene aduonu emienu afin so eye nkono saara nenso nyansapo yehembo se yebekoso a na yedi animu na yedi nkunu nyina yedi Abibirem ewa ahano. He said, and I quote, I boldly declare that the kingdom activity, adorable king, imperial majesty, the Olu of Warri, here to celebrate the Akwasidae with us. Today is another opportunity to pay homage to His Majesty and exchange courtesies with His Majesty. Achempem hene eni hia hene wonum benu ena mo se wonum ete opumso enche na Asante abakosem mu no wonum ewo amambre pa ene abakwasem a enye asankuto mu di mu yie pa we eye yana na tafo hene ono ena ono so aba obema yira ade tachi ene ayemfo no aba ama ayefe edom so aba ama no ayefe pa ewo menhia no ma enye asankuto kra Afena manyofo ne ba ye no so ba we Asante mantem so afo yira Simon Osei mensa edru ne so one ne doma e ba ye menhia ye ekeye Insiayeso enkane mrashi bidweni wono so eka ho Kennedy kankam wono so eka ho bisa enso ena mehu yira Asante mantem wasi kupon bidokui panimpa meyo sampan wonso ka ho aposifo wa Asante mantem ena mu se omno so eban afi ena enkane the late flight Lieutenant John Rollins ono anu keni nana akodu Ajman Rollins oyo de shepherd kope afi no no so aba edensa abeto ensemu afunso atwene kakra so brewani brewani meni nkomo ena wapena one no edin kita kakra na enye asempeto akra ewo no nana akodu yadom na hofade edem sonko eno nti opie baabi aya na ensedan hadwen sensentrofo ene obi ewo hono ebeti ho se we eye mampanyin dada na yire na bia no na tade na hofade efi se ye ni frade ye hu se wafa no ho ama ne ho baabi gu hoda ne bumu ne chi ne sirim ne nsan bibia wakata ho no abonduku kama ono eno no ne mpanyimfo a eka ho mbaye no wono mu ena wono be ma opemso ade tochi ewo ehono abon mu ase ede ne di ama opemso Otumfuo Osei Tutu the second. Afei ena samohwe santana atwa ebeya na eye ohini a ofri Delta State na ofri ebusunya efene se Warri anase Iwari ana Warri Kingdom oye ohimpo proper olu ATUWATSE OGIAME a wotoso miensa wona ne hokani wona mo de wo nyam eba ebeta etie maremfi se afi twa mu no osana abosome ne da ne etoso aduonu ba konumu ewo mfinsia mpemienu aduonu ba konumu ena yede ne esi ade so na o mfinsia aduasa enso wona ne yere eni edi ndechi wonu eba na wonu mabema Otumfuo ade toche maremfi se wo ba Asante mantema na no fiada abechini ewo kingdom mu ede nani ahwehwem ehu na enne Akwasidae na wo se wo de nani onyam eba na wo de beta ekenu sede Asante amamre ene abakwasem sede yisi ehu eye yeneoma ede efa wo no de ohwe ya wo hyefufu yensentweni a wo de ni free Nigeria Delta State ede no eba ya enye Asante to asenka ye beka se ye Asante fo no wono enso eye isikiri
wɔn tribe no esikiri a wɔn mo ɛwɔ ɛyɛ Warri state a ɛno ɛwɔ Delta 2021 na edi adeɛ sɛ deɛ meka na waba so oba na se be so sia to nka se do hili ese fudo no se bo no so be chiawo na se bo no sia ado be bo no di wo tine se na Akwasidae minister so be fa no aba obe ho ne ga sia wati ne din na se wo ni no ho ene de odi aba abedru ha o ne ne to ado mo bedru ha na no fia da e bra wo da ha hwehwe kuma se bo titie wa hili no ate ka no so hu kro a se be o hili no wo see what kind of food in the name, Sebi, or was a good do the Takrab actually no. See there Akwasidae so also over, I'm a person of Hilicity, it's not do me by or sister of Baya, snap, and to do you know. I hear champagne, or papa so, and to do you know. I hear Jane, Pentusia, black label Pentusia, and so who do I come home? I don't approve. Or your jump, I saw a jump, your mother council, or the brown no. Or say what I group, and now I don't go on so much so I so far so much mono, and the person so they say I don't know if you're quite the iron kind. Tea or an animal I am for a woman dinner chi, a dinner buy, and I want so about one my bet you had one more a chedia or more a day a buy and so a day a bread Otumfuo Osei Tutu enye asemketo akran so hwe ade krono mo de bae na ena eda ahwehwem no eye shape ebe kan se asante mantema kodo eno ekire won mo ankasa won mo abose ene sede won mo ahini no esi etie sede oba asante mantema no ma ye de bia do ko bia ya asese dwa no sa pepepe ena won mai ne kama na hosuo no eye kokko a esi eye grasi we eye mpaibo a won mo boye edema Otumfuo na hemfo no bi eno no afei ede emse ekwemu atena wonmu awie wonmu achede a wonmu edebre Otumfuo no we eye nuanom ma wonmu esaketi ewo menhia no onum asai afei na braso se Otumfuo Osei Tutu enso eko na chede a wode ma olu of Warri okono okoda na di achede no ene mo hu se yaye a enda bi ti se apamada kamu ayene fefefe a afi ena Otumfuo eba na wabetu di na wabie so. The things you are visiting here is not complete because that is the symbol of chieftaincy in Ashanti. The stool, the symbol is the symbol of authority of the golden stool on which Otumfuo Osei Tutu is sitting. It is Mosha a assessor jar, ye day menshia symbol of authority, which the golden stool and no enna Otumfuo. I am fefefena or their boss and win so a menshia kente papa kakente papa was only free. Negre Uru, one in a year at Tona, Wako na one more Eddie Kente Otumfuo Ediaba, and na painful a yino. Mako na wade ache no se we eye ache die sanse se oba menhia na wonso woko na ya nye bibisi amoa se ene nye menhia na aba nti we ene bedi adanse se dachi bia no wade nani kiremu ewo Asante kingdom na ye de symbol a asesedwa esa ede the power golden stool no etaso ede man esa de kente papa ese de kan ho sa wo hwe ohini ya oye abrante kra one ne yire e maru se omo ma miensa ewo Nigeria.
Tabi say Osha Otumfuo Osei Tutu and I said you may be Akwasidae and paso na e be kono wi awoyo no no. Watana na pake ma walk on na him for any dom a baye e be born chidomo no. Odi ani die ama wo mo na fi wachacha wo no kra ansa na odi ni ebirem e wo na himfia odi ni ewrem. Ti sami so hwa abantima hene na so ye e na odru na wo yi ni nyema nyina sade wo kwache a woyo no. Sa pepe no opon so so eba na wa beche ahemfu no wono mo de ani die ede ema no e wo e ho no. Aha no odru baabi no na obedi asakakra sanse na odru oru of Warri ni nimpe. Aha de ese wo so dana Asante amamre e wo asem edi kakra mo mienhwe. Sawsha na ahano oru of Warri de niti e de ma opso aman muso ahoba na waba betia sadi amamre ne amane etiem sapa pepe ene de ye hu amamre ene amane e wo mensia nyifia enya asempetwa NYANSAPO yesia bibi kakrapa e de afa Warri state ade ba kwa ye hu sadi ye ma ye muso na yigina ho e de esia ye hene ansa na matnase no Warri fonso de omu eye edema omu uru ni se oruba na obetenasia ahemfo a wonu de nachi nyina elders no eba ebe kutu nanim no ma bommu ase no ma se bibi ede ache no ansana onu asore sanso na yire no onu so ba bebu nkotodwe ewo oru of Warri ATUWATSE the third nanim no onu so ase bibi ache no ansana wasore eno ne ade kakra ne yesua open so ede nani ache ma wache awie ache se guso a wache na ahemfo na ade adwide wode nani chiem e ofikasiem. Arefo na chese die aha ena NYANSAPO kasam fini yede mu besi Akwasidae toso miensa e won champion mienu ene aduonu mienu e ma remfi se obe subscribe obe share na obe like na waje wadwenchen so de atoho e de amaye e mamu nyina mo ene hwe medin ene abusua pani owusu aduonu se ya no fon wo ba bia wadaroma won fanche yi busu a for na area na yese de da koso ya any pretty samre me na mo ka say Otumfuo Osei Tutu Asante Mera Dr. Raise the Power too wama ne muso ama Akwasidae de etoso miensa ofi champion bienu ane aduonu mienu no ene wama ne muso de na se yetu apa na sananso no ama remfisa ohene sori a na agro ne mawieye
Akan mem amamre mu na Akwasidae opem so sorry afei ana na nnwom kro ane agudi awodo no ekoso ama asane mpintin so akoso saba pepe afei so resimpie no so a ohene sorry ye no achampagne ni ane hia hene a wonu mudi munye pa awa Asante mantama ohene atenase a wonu muti ne nsabonkum ne nifa so no wonu ana o maba be fa simpie ya opem so tisu ya wonu so eteso a jase agro no opem so sorry de na so amamre ne yomudie yenya nwie ese nyansapo aha ana ne yenso yademu ebesie ya kam se bomoda na subscribe na share na like na jiwadwe nchefa to efama me mini ani abusuapani ousu adiomi yedamase